Obagana ye onkrofo bi a eden se obeto abakosem ene wa amamre atwene mekire abonofo se ekabono a asekyere ne akan titibre mu no na niema ene nsem esisi no ehu ye pa ene abakosem ne de ekobono apiye mantemu mekire Techiman Bono Man batetuo mu no abakosem kire se ombetu nipekuo bi a na omusi wa modanse fono no na sankrofukoi na omani adeni ye pa ne efre on granfo abakosem kire se sankrofoi na omole voter echi sabre no na edin pa se obetumi atwa se sutade enam honhoma na eti asutade voter no munti nenso abonofo no enam nananom niema na omudi tukwanti na edin se omuntimi ninkunimu ade bia so abakosem kire se Bono Man ene sankrofoi ekon ema bebre na ebu won ketem mekire se ofra asase ne so ekọ baabi foforo eno ntie ma ofre won dwanefo abakosem kire se sa kasa dwane no eno na omaye ne goan se kasa akana ahana asechire ne wo enam se won ne di kan wa asase ne so nti ye fre won akan ebra Bono Man anansa akanfo ne di kan twa nsuo ne wieye no ombepi asase bi so a ye fre no amowi sa amowi kroi se okobia ye bi a ye fre hopini hi a obehu sa bia ye no mekire nkwanza mantem sabre no na abonofo etibom no mo bon akese a mekire caves omo ne abusuafo nyina etitim abakosem kire se anche bia na oma se doreye mekire se omo bedoso ne sanu nti oye wadwe se obefri bia na owo ho no akọwanim omo bepie bia omo chechiri kro kese bi se kro no omo to ne din yefri mekire nkranza etifi mantem oto kro ne din yefri efri se omo kai ba bia omo fra omo bepie sa bia ye ho enu nti se opekro a bono ananse akamfo ne di kan chechire ya ene yefri ebra Bono Man beso ye sa bia ye no anche bia ne kom kese esiye sa ekom no no so anu bia enyeyi enu nti okandifo a odi wonanim ekodura asase ne so no mekire won hene no esoma nkrofo se onko hwe so behu nipako bi ewa asase nim afa ba bia won betumi aboa won waduane mu a sa nkrofo koyi a Bono Man hene esoma wo no na ofre won emparasofo enu nti okọ tifido mantemu mekire north ebre okọ ye no okonya aduane bia na omututu fom de hye ho no enu nti osese aduane ne dodo na eba won achi ebre oba bedru ye no okire mu se aduane no ye de hye fom ansa na abo enu nti na ma obobon kofie bebre ema oduanuane no ebre aduane ne bai afie dikan no mekire eyi ano na ma obi amfa ne nsanka osa twetwa ne nyina e de hye fom etwen afefoforo se dru ye no wa ma obi amfa ne nsanka anase eni aduane ne bi osa de ne nyina e hye fom anase oduai ema ne ba beye emfie miensa mekire 3 years emfie miensa na chi no abonofo no ka won ho bom se obete atua e wonana so efri sede enko na kom de won no akofa aduane aba oma obi ya ni bi anu nti won ka se aduane a wontumi ni na wontumi mfanya hwede ode beye den so okobo no kasa mu a beye den no omoka no beye re abonofo e wo yentem no ebeka ne yie akire yen eno nene ye frɛ ne bayire ne kire ya enu nti akan anasa Bono Man no ene to bayire din onso ne di bayire yie pa enu nti na ye na adwen se obema sampara sofu yi edikan dibi na se wangu a ansa na omu nyina edibi enu nti ode bi wo fufuo otutu bi na ode bi bo ampesi ema wo mu diye ene gisem ne se anya wo mo hwe enu nti ema abonofo ne hu se aduane ne nye ewuduro enti obedi na brebia enu nti na sheda ebodwa se omu nyina bedi se aduane no eda omu hye ya omu hye ase edi bayire no omu to saada ne din munufie munufie ni jina ho mada omudi bayire mo no enu nti se okoto se Bono Man edi afasha eye munufie asekire no sede oye ne titimre mu no saa na ye bre isonso oye se ba se bayire eba foforo a omudi kan mankwara anasa bonten sofo edi kan edibi ansa no wi afasha na nananom edibi ebra abonofo ni ehu aduane bayire ni wieye no ema ahoto eba wontem sabre no na Bono Man anase akan PSF yi no mo oba pani bia ye frɛ na abrewafu na abrewafu a onua mema no mienu bia na ye frɛ ba kokotipo na ba konso de amoasanka ebre ko animu no abrewafu a ewo ma na wondi ni nana amoafo a nana afua ankoma sama no no oba bema bi o ma ye frɛ no nana Techifri abakosem kire se sabre no na ne so kokɔ no obi anhu bi da sabre no
na wo nipa kokwa ye frɛ no ofiri abakosɛm kyerɛ sɛ ebra ewo na na Techifiri no na musuakuo nim bebre na empene sɛ ɔmbɛma na tena hɔ efiri sɛ saa bre no na ɔmamamre mu mpo no sɛ wo ofiri a na okuma akɔra no anasɛ otwa ne su na de timi bu abrewafo ane sɛ na ɔmo ɛyɛ adehye saa bre no na asaman ene di ahenie anche bia na abrewafo ane ne nuamema no mienu yi ɔmo firi mu anasɛ ɔmo uye saa asɛm yi ma abrewafo ɛmɛyi ɛne yɛ ntɛntɛ na Techifiri ɛnam sere ɛne atete a na ɔfa mu nti ɔno ahu ne ho sɛ ɔyɛ bɔfo yi de ɛwɔ sɛ otu bata na ofiri yefiri kronim na asaman egya na ɔfa asenom kwan ɛbra ɔde wɔn ti do mu no ɔmo de na ɔmo kɔpɛ baabi abɔ wɔn sesen abakosɛm kyerɛ sɛ anche bia na asase woso esi wɔ yefiri ɛkyerɛ earthquake we ma ɛbɛbɔ ɔbonoman ehu yie paa ɛma wɔn so yɛ wɔn adwen sɛ obetu bata afiri saa beaeɛ hɔ ɛkyerɛ sɛ obetu afiri baabi ɔwɔ no akɔ baabi foforɔ sɛ ɛba na Techifiri abakosɛm ne so a ɛbra ɔde n'ani kyerɛ kwayeberetu mu no mekyerɛ forest ɔba bepie beaeɛ bi a na nwura abotan ɛne mmoadɔma ayɛ hɔ ma yie paa ohun sɛ saa beaeɛ obetumi ne ne nuama no mienu atena hɔ no saa beaeɛ ɔmbɛso yie abakosɛm kyerɛ sɛ ɛhɔ na asuo ta no ne ti wɔ ɛhɔ na nabosom ta no ɛte nanso ɛnam sɛ na woni ani bia nti no mekyerɛ sɛ na ɔmo ni tumi bia no na ɔmo nim sɛ ɔma benya botan bi a ɔmbɛtumi abɔ ɔmadwa a ɛwɔ hɔ ɛnam sɛ na Techifiri deɛ ɔyɛ bɔfo nti da bia no na ɔtae kɔ ahayo mekyerɛ hunting ɛkɔpɛ nam ɛde ba ma ɔne ne nuanom nyinaa enya bidi dakro bi ɛfoa nkoma na ɔyɛ na Techifiri enua kuma anasa wɔn ka akyire no ɛyɛ na adwen sɛ abre bia no ɔnua bɛɛma na Techifiri ɛde namba nanso ɛnɛ deɛ ɔbɛkɔ saa akɔ ebiretuo nim akɔpɛ nsuo mu nam mekyerɛ fish ɛdi ɛbrɛ afia nkoma ɛfa ne kɛntɛn ɛde n'ani kyerɛ faako a ɔte sɛ nsuo bi gugu no ankyɛ biara na okokoduru hɔ ɛbrɛ okokoduru yɛ no ɔhu sɛ nsuo no nyɛ nsuo bi a ɛso nanso ɛnam egum anasɛ mpata egum no mekyerɛ fish na ɛnyɛ fɛdi agorɔ koraa na ɛbrɛ a ɔhyɛ ase sɛ wɔhwe nsuo no ɔde kɛntɛn no to nsuo mu ana ohu sɛ adeɛ bi a ɛyɛ hyɛnhyɛm anka ne ntete no yɛfrɛ no yawa no aba abɛhyɛm ɔhunu yawa no ɛyɛ ne nwanwa yie paa ɛno nti yie ma oyi yawa no ɛto twene yɛ abakosɛm kyerɛ sɛ oyi yawa no to twene yɛ no kwansini ɛna adeɛ san yɛ mekyerɛ ma adeɛ san prɛko pɛ ɛno nti ɛyɛ ne nwanwa ɛno nti ɔto n'ani no ohu yawa na ɔto twene sɛ ɛte hyerɛnhyerɛn ɛma ne ho dwiri ne yie abakosɛm kyerɛ sɛ ɔfa yawa no kwansini na adeɛ saa kyen yɛ so gyaa yawa no to a na nsum aba so ɔfa yawa no nso a na adeɛ akyen ama na afia nkoma ɛho dwiri ne yie paa ɛno nti ɔka sɛ ɔto saa adeɛ no atwene a ɛma ne ho fie kwan abakosɛm kyerɛ sɛ ɔfa yawa no ɛde hwehwɛ ne fie kwan sɛ ɛbɛyɛ a ɔnyera enya ne nuanom Ebra na afia nkoma fa yawa ne ma adeɛ kyen ma adeɛ san ye no ɔyɛ na adwen sɛ ɔbɛfa yawa na kofie sɛ ɛbɛyɛ a ɔnyera wɔ nwura mu na sɛ okoduru fie na sɛ ɔkyerɛ asɛm ne mu kyerɛ ne nuanom a de ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛto atwene o sɛ ɔbɛyɛ ne de o de hia ne sɛ ɔbɛduru fie ebra oduru fie no na ni bɔ ne nuanom animu ana ɔhyɛ asɛ sɛ ɔkasakasa no ɔmo nim sɛ yakɔm na aka ɔmo nua na afia nkoma na ebra obie na no asɛm efiri n'anum bae ne sɛ me ne asuota no kwae mu ha nyinaa ɛhyɛ me nsa nsuo ɛwɔ hanom ɛne abɔde ɛwɔ hanom nyinaa ɛhyɛ me nsa na medɔm yie sɛ nyɛ saa enkamɔse ahyekra efiri brɛtinti nyinaa no ɔdasani bia mompie kwae mu hada me ne ɛfrɛ me taakra asekyerɛ nyinaa ne sɛ me kra deɛ na me nsɛya deɛ mere ɛne kranka afia na ɛwɔ ma abaduasa ma menka nkyerɛ mo sɛ me wɔ nuanom nanso me na meyɛ pani me ne mo bɛtena na mesrɛ mo a sɛ muni mahyɛdeɛ so sɛ mo bɛgye atom na mo ne matena deɛ a me wɔ akyiwadeɛ bebree ebi ne sɛ sensu ye da hoi emunam ye adehye eno nti we na obi amfa asew anase drawa anase adie bia no enyimunam meneta akra mekra de na mensaya de atano mu nyina mu no me na me ya kokra wo asema ipie free na afia nkoma eno mu bae ni na ye honhom asuta no na abehye ne mu a okasa ansem we nyina efri sa abre no na afia nkoma na hya ase se obekom asuta no ne nua be ma na Techifiri de no ye ochinifo yie pa efri se na ninje akom ene honhom mu niema ebre ko nanim no na Techifiri hu se ne nua ba na so aware nanso na be ma bia ni ho a obeba beware ne nua afia nkoma abakosem kyerɛ se okohu abrante bi a ne efre no Amadu na wɔyɛ dagombani opanyini Amadu no wɔyere a ne efre no Ameatomfo ɔsrɛ opanyini se omso wɔyere de nanso ɔmfa ne nua bɛyi enka no ho ɛbɛboa ama wɔnya wɔfaase ama ne nua bɛyi nso anya ba ama ɔmase atre ɛno nti opanyini Amadu ene ne yere etiase
ase nananom nchaade anche na nanafia nkoma ewo ne ba pani no ye berima enti otu ne din nanafosu aduanwoma ono na konfo ba nanafia nkoma edane bosom ne ehye ne nsa efrisa waye obenti edurumre bia na hoode ne entumi obosom takra ene se okota no boase a obehu sa abakosemi a meka no ehonom na tano etifree so okota no boase kroimu a ohema owo bia ne siesie bosom takra ema ne duane ema ne bibia ebra na tachifre hu se ne nuaba no enyamba no na ne giyi enti oye na adwense obetu afrisa bia ye ho ene ne nuama anom ato akwantu ne so omufri wono omokochechire kra bia ye frɛ ne bo anko no anche bia na tachifre ka so obefri sa bia ye ho akwo nani ane ne nuama anom mienu ibepie bia ene ye frɛ ho ti abodom Sabia ye oye wadwene se obetena ho no mache abakosem kire se bosom takra anasa bosom tano etu bosom foforo ema ne beto a nana tachifri eni ni nuama anom ewoti abodom dakubi nana tachifri ti ho na ni nuaba baako akom kano no de free nanum ba ya ne se ono ne bosom twumprodu na ye bosom takra na asoma won se omra meto won baabi wo no nenso nana tachifri na ninye sane ma we hu eno nti nana tachifri nwanwa yie pa eno nti na adwen se obefa ni nuaba baako a aka no na namu afo a afriti abodom ho akoba bi foforo okopie baabi a oye na adwen se oni ni nuaba no beye ahayonko a mekire hanten abakosem kire se eni na ahibia na bosom tano anase takra esa soma abosom foforo ekọ wonchen a na efre ne ta mensa eno nti sa abosomi efa ni nuaba amoafo a eno nti ema ni nuama anum nyina bedane akonfo eno nti no ni baabi a efa bio eno nti no to sa bia ye din Techiman efrise nana Techiman ono ana achechire ne man eno nti tano bo asehene ewofa ene chechire Techiman eno nti dwomofo na Techiman asase no eye wondia michire mu tano bo asefo na Techiman asase no eye wondia